So no Adom Trotro enti praying so wuso ewo circle cargo station enkwada aguye monten so sestra de jeja traffic light ahodo aseture bi osre wade no amane ko de dado asan wo ka ho no wo no kwan be ne befa so ahwe na yetu ase omanfo kire wadwen eti na ejisu se away no ene ye de aba bepie mu ewo a driver fo a wo mo enatwi eye cargo shen bi ye ni wo mo edi nkomo e de afa emofra a wo be fa street mu bo se mofre SSSK na wo mo maame nom eti wo no mo pia nkwada no pia neti kokko kwaje kakra bra na maame fo ne wo mo titi o na nsente mo be hu ana nkwada yi wo mo asisa wo mo de wo mo koye na so wo mo san aba wo manfo ma dwenkire ya dwenkire se be ye ma ya boka aheda twa tikiti e de wo mo asiplay mu e de wo mo ko mu kurom enti ye den na wo mo sa timi bewura wo ma yi mu a wo mo asa ba sa asere ska biem ya dwene wani nyina afiri yampanifo no because your borders any bibia you lose no obi adina ko ne kurom gu oni je ni want to be mfa fam mfiri ni je ma ha won cross border enso timi sa bewura wo man mu sa be sere ska na de benti no banti se wo man sa pejeska ni e sa de wo mo kwa edi so mo beba dia na ndi kwase ye be sa asa ka wo mo so mo ko kurom na kanye akola be 4 years 5 years no jina na ka fa na so a ho mistake o ma me te fam o na akola ne ko sere ska de aba edi so be jira ka kase ani mu adraba ne de wonu hu se ebi akola akora jina ho obetimi etuka na akofan so no no so akonya ba ma ne edi empani for in fact ekwan wo mo de yanam so wo mayim a wo mu ntimi e ma ye borders ne nye tight sabe ye empani for ne bibifo adwene na nkasa no e wo fam ye empani for ne yes no amen san komra ya muni o mind to mind enkola ne die no aye ka no ye medadwen kese pa Ghana mpanimfo yesrebe de oman na hyemunsa monwene oman no ya hyenkafo ho ye kase etwetwe nyina ya kese even kura no obi a wadi 20 years kura gina ni mu kura no obe grass na wote stia no mawu no akola 4 years no obe gina wodnam grass na ni mu besiro sika o cross kwan na driver ni wote stia ni mu a wonhu no sika no obi kura no ko gisika obi ho no maame ono awo ne ba me wo me ba tifie na me ya adwuma hwe no na maame na adwuma eso ya ne se ode akola no besire se sika na charge your friend say gender ministry omo adwuma ne say ya nkwala Ghana yesi child labor akola enu age bia eni kwa so ya adwuma e ya o man mra ohwo de ya man kwan se akola nya adwuma na de be sanfo no ni yeti ya say na akola nkete kroso kwan na mpalimfo hwe na driver ni ko bo break na amo na se ka ko bono a ya de Ghana mra bedi no abra Ghana mra no so no yemfa ni ne se ha se akola nya adwuma no mo se so ma firo mo kroso ene omo de omo begu traffic ase ene mpalimfo ko no omba no omdo omo ni hwe ene ani nam kwan mu saa ne ya tete ya friend say payment so ene ya straight kana mpalimfo ase kete ne ada eti mu hwe oman ni ye no oman no ya so ebegu akonta akire omo omadi kan that's Yenia Solomon Sini. And so Kakra metima chere ne say the omoye no emwa if say who Ghana want me free enko sa different country enko jeje na enko sere ska eno emwa enti Ghana mpayifo musumunye bibi mfa ho eda wan say Efrem Kusi me so Kakra me kan fa ho no say your gender ministry ne social welfare no mo hwe na kwan papa so mo de fa so ya eboa ebe no ebe yi nkola na free street mu no omo hwe no munyi omo free street mu na asomdwe mra me su afra me kwabna boachi me de kakra mpese me kan say me kra me ntia se minim say eye mra a etia mra say ye de nkra begina kwan ho traffic ase srade enso hwan asede say obahwe say sa mra ne be ye adwuma sa nkra ne megina kwan ho ensa srade biem because ye ka se na ye twi no ebu a udi traffic ma akra ne twa kwan nim kra akosere ka fofra de kra wunhu no na wo de ka ne ko boni sesi a wo driver ni ne na wanya asem a ukoje na de ye na sede ne nso no wanya na se wo hyen bia ode abo akola bi sada mahubi ewo ya makom traffic light ono amakom run about traffic light ono enkwa ni twa kwani ma ono wo hu private car bi opeso twa kwa wo ye car kesi a wani na so say bi obetwam at the sport ono bo hu a say wotwam ohun na wo ohyenkani na wakonya asem ba de ye na sede ne nso wanhwe anye na sede no ama sa problem we na nkwemba
sure yo me de ya kwahye de me hu ne se oman no omranim oman ne mra anim na me kasa ne sen yase Ghana ni akwala de onya adwuma awo oman nim na onya sika emfa ngofie ba obi oye hoho badne wonya 10 years ne de oman ne man kwan ma otumi ye adwuma na adwuma nso oye ne yasresre awo kwan ho nti me de me madwen kire me se angwala ne yeses ade man panfo binom ebinom na hyeda akɔfa angwala ne de ba ana angwala na bagigi ska kɔ yeses amawo mo nso te se taxi no evidence me nam kam so me ne ebinom foka won so ngo junction aba circle angwala no mo boa wo ma no na obi abegya wo mo kwan na de obegya ne kwan no kɔ abakɔ yeses amawan so ntie so man ne panfo hwɛ sɛ obi a ɔyɛ Ghana ni akwala onya adwuma mo se mo nya adwuma yɛmfa nkwala ne nya adwuma de ɔyɛ hoho ne de ɔne de ɔde akwala ne yɛ adwuma ade giska de kɔ ne krom de ɔman ne bɛnfo nwono ho na ɔmo hwɛ na ɔmo va ne ma ntutu ye na ɔman no ɛkyia ɛnɛ mo yɛ a driver for me nso ana me di mate ɛwɔ Trotro mu nsi sɛ Trotro no ɛyɛ ma mate ɛne a driver ɛne passengers ebo mu ka sɛ awe